Nyom aduesian kron. Onyankopon jeme nkwa. Na nsuo aduru me kra ho. Mato amna kron atacha ginabia ni homu. Maduru ebunu a nsuo bukata meso mu. Mesufre ama mabre. Memini mu awe. Ahwe me Nyankopon kwan ama mani abu. Wona watane mekwa dɔɔso sene metiri so nwi. Asaifo a wɔyɛ matamfo atrofo dɔɔso. Dia memfa ye no, wɔse menane memma. Onyankopɔn, wuni menkwase asɛm. Na memfom so nhuntawo. Awurade, asafo Awurade, ma wɔn a wɔtwɛn wo ani ngu me ho. Israel Nyankopɔn, ma wɔn a wɔhwehwɛ wo no ani mungu ase menti. Na wunti na magye ahohora. Na aniwo ahyɛmani so ma. Madane me nuanom mu ɔhɔhoɔ. Maye me namma mu onanani. Na ofie no ho mmɔdemmɔ amene me. Na wɔn a wɔbɔ wo ahohora bɔ aba me so. Na me kra su muada mu. Na ɛdane me ahohorabɔ. Mede ayituma me yɛ me ntoma. Na maye wɔn akasabebuo. Wɔn a wɔtete kuropono mu ka me ho asɛm. Na nsanomfoɔ de meto dwom. Na me deɛ rebɔ wo Awurade mpaeɛ adombre mu. Onyankopɔn, wadɔyɛ kɛseɛ nti, fa wo nkwagye no koragye me so. Yi me firi atɛkyɛ mu, na maamem. Ma wonyi me mfiri wɔn a wɔkyiri me nsɛm ne abunu mu. Mma asu a ayire no mfa me, na mma ebunu mmene me, na mma amena nka me nhyɛmu mmuana no. Awurade gye me so, na wadɔyɛ yɛ. Dane wani kyerɛ me, sɛdeɛ wo mmɔborɔhunu bebree no teɛ. Na nyi wani nhunta wakoa, na me ho dwane me, gye me so ntɛm. Twempɛn me kra, na bɛgye no, matamfo nti gye me. Wunim ahohora ne maniwo ne me nsopa. Wani tua mahohiahiafoɔ nyinaa. Ahohora apɛkyɛ makoma, na abɔ me yadeɛ. Na mehwɛ deɛ ɔrebɛma me due kwan a obi mma. Mehwehwɛ awerɛkyekyefoɔ a menhunu bi. Wɔde bɔnwoma yɛ m'aduane. Na me sukɔm mu ɔmaa me nsa keka sɛ menom. Ma wɔn pono a esi wɔn anim nnane sɛ apa. Na wɔde yie a ma no nyɛ afidie ma wɔn. Ma wɔn ani so nyɛ wɔn kusuu. Na wɔanhuna deɛ. Na ma wɔn sisi mpopo daa. Ma wani mmere wɔn so. Na wawerɛhoɔ ne wabufuo nka wɔn. Ma wɔn tenabea nane amanfɔn. Na obiara ntena wɔn ntomadan mu. Ɛfiri sɛ wɔtaa deɛ wo ara wabɔ no no. Na wɔka wɔn a wapira wɔn no yi akyerɛ. Ma amumuyɔ mmɔ wɔn amumuyɔ so. Na ma wɔn ma wo trenee mu. Ma wɔnyi wɔn firi ateasefoɔ nwoma mu. Na ma wɔn twerɛ wɔne atreneefoɔ din mmom. Na me deɛ meyɛ ɔmanehunufoɔ ne ɔwerɛhoni. Onyankopɔn, ma wo nkwagye mma me so. Mede dwontoɔ bɛyi Nyankopɔn din ayɛ. Na mede aseda makamfo no. Na ɛbɛsɔ Awurade ani yie. Asene nantwinini a ɔwɔ mmɛn na ne tɔte mu apayɛ. Ahobrasefoɔ hunu a wɔn ani bɛgye. Mo a mohwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan, mo akoma nya nkwa. Na Awurade tie ahiafoɔ. Na ɔnto n'apokyerɛfoɔ ho mpe. Ma ɔsoro ne asase nyi no ayɛ. Ɛpo no deɛ ɛkeka ne ho wɔ mu nyinaa. Na Onyankopɔn bɛgye Sion. Na wakyekyere Yuda nkuro. Na watena mu. Na ayɛ wɔn dea. Na ne nkoa asefoɔ benya adi. Na wɔn a wɔpɛ ne din no atena mu.